Nokwafo eye sofo panyini Anthony Kwadwo Boakye se eye nyame ne dai na di kire no da ye sumu se na sorry man toka emfa emmanuel tware kwagya puku ni nsabonkum so se eye nyame a Bible ye Nokwafo sofo panyini Anthony Kwadwo Boakye ne yere de ekoso wo asori kese yi mu yi se ye sikasem nti na ne yere eye sa tware kwagya puku nsabonkum so eye sikasem nti a obi e de nti ano ana waka enti misisi kanyamro so ye bayi abuso for ibo nyina akwa aba na akwa Elisha TV ere odugu so a o hwede medical catch say TV nwa so say dia na nyamedifo ewo so da de bi ono kasa de na tese nyankopon abasa kese ewo TV so today so we ya ne so be subscribe ya no wa share ama foforo so de bi ahwe say sunsun nkobonko a ere de bro enema bi a bro nipa de ne ntia so ya mo akwanya se sendini nyina abre number na ekuso no ye hwa ye be yiyim kakra na ye nyankopon di fo atrase ne ye busa no nso mu aye wo ho a wo so de mai o de mai ma wo nso wadwene mu aye o kese ne no emu ansane sane na bibia so aye kama etu question bia wo wiase mu bia fa Kristo sumu fa sumu nsem pato fa bedai ye ne nyamedifo betrase ne atwetwe ho nkomo nyamedifo wa ha ene ye wo ensem ahodo aye ba bebusa no na mesere wada onkua enhwe video yi share ma afoforo nya bi hwe sanse e wo se duru wiase e ma nensem aye beka no wiase ti ase no hu de nyankopon e betumi anam ne difo so aye ono e de creator bofo e de aba wi ebremu a o de boa adasa ma me ko papa nchen na ye nche nkomo twetwe se de creator gra kadachi creator bofo nya mitumeti ase asa shebio ye de kakra se bedru Christmas o nyame tumeti ase bi adom rada roma kovi ade sande brena na kwa na eko yes enti obi to say 2022 a nani beti na afi na ende because ye shafi ase say ya nkai say bosome nwotwe ana say nkrumu ebeko ni idisa but kakra no nyame de so yeden ede ne meko nti obi wa ahoboa bi a enei na wo so woye nyesa ni beti na afi na ende yes yes ti bosome nkromu ne yewe nti de make sisi ya ne se so obi wo ahoboa bi ya onye ne ntem na nani beti no na afi na kwa wiye afi ekwa na wiye de bi ehu se ya na okonya nkanchen koye adoye ndiade afi de baba so 2022 onyame de atomakoma so said de every year bia Elisha eye yes every year bia de nyame ema Elisha eye no afi so no nyame nti ye bekọ akoye enti aboafo betuma aboa ya obi a wo hwe Elisha bia every year bia ye kọ nyanka fi a otai yechi ema ye kọ na onu so yesi afefufuro mu a kovi me ka hye nyankopon di animonyam se Elisha ma 2021 and 2020 ni 2019 ye koye adoye omo a edi gidie ni akoma pade sikade edbe boa ye nyina no obi eni ho ane nsa ye den asifem because moja na nkasa odi mochi no oye spiritual man na honhoma ode nam no nyame kasa wote okay the America wote ase ana yenim adoye inshira ewa adoye mu ana yenim di adoye tumi ye den eye enti awurade de ato Elisha akoma so se every year bia obi biara enka Elisha ho na yenye sa adoye nye den emma nyanka ti afi de ne yehwe no so obi person de mo bi ba 2022 afiwe ene 2023 ebeye nhira fia ma afoforo binom yes afoforo binom yes obi biara wo hwe Elisha 2022 children's home ayebeko na afi no obi biara obeboa Nakoah Elisha no na brabo be yesesafo okay na brabo be sesa ono onte ne ho ase wo wiase enti de owa akoma pa ene wodo party say Elisha no omfa ne ntema me bomediem okay na ye mmoa okay yes this ye de ye hwe ne mo bi betim de emmoa na adie bi ana sika bibi biara adie biara ye de kọ manyanka ebeye animonyam hye awurade mpe niema fi ana niema bone faade pa na wanya nhirapa ana wanya akatua pa efridi wo yi sika dia onfa number na ekusuna na ona Elisha nkasa ontumi mfa sika ma wa bra ona Elisha anyeden enkasai ebia na nhira sem bi yeden ewo ho se meka kyerɛw ana ebia asuma sem bi wo ho se me yeden meka de kyerɛw
nti sa wo pesa wo boa 2022 children's home ayebeko ya one Elisha kasa di nyame wo ka kire wo no obeka kire wo na afi yakoye saa de na hye nyame animunyam na onyame so de adoye mu nhira ye den adom ye yes me sure say December na beba so ebeba so sa bro nyana mu nti obi amoa ne ho free saa bre yi okay me sire wa bia wo bia ne se nyame di fo aka no sebe predia sa ye nye mfa empeni da bi ye se ne nyankopon aka no ti so wo amono ne na wo kwa bia so so bo nyanka e bia unya huru ba bia wo kwa emre ne odifo atro challenge ne dia mai na se kakra bia so betu dia bo ne bia fa support ono kwa akoye ne mo hia se usu nhira no betapo bi na nyankopon nhira ti dia wo bia no betu dia ne mo hwe se ye anom ne ade a ye ye ho a papa na wo de ba se ye sika dia me so afre nyamedifo na ede na twetwe nkomo no wasemi woni mo be ka cho do abrabo no enye se de ohun ne bio last year de no ye busa nkofo ai ba ye no ade o ma sisa mo pa enye easy fa on sabe so enye easy kra baba ye da se udi juma so a etisa ba de mra ye ko twetwe yes baba ade ba ko a mamu ni se enipa bebre na abrabo omuhu omuhu ano yes enipa bo bra pa ba tin si obi yes ti mamu musa edi enti ena nipa bi bobra no ase ne wo so bobia abo no nwode ese abrabo ni si Kofi aba ye ka se ebra ye de ebra e ye obre ye ka se obi bobra e ye bre no ye de wo bre enti se besi wuyie no enye bra wo bre ne be ma na ye de esi wuyie bible si nyame nhira ma nipa ye odefo no obre adwuma nyame mfa bi nye den enka ne ma ho na ewiase no nyame wo kwaya obefa so ama nipa bia di yi wiase enye wo bre enye wo bre eye wo bre a masa wo papa na wo maame wado bebro 30 years die na bra botia ne tie ebre be na nko mre wiase say ye wo bre na be ma waye yi a wo hwe me wo maame ton edi ejomudwa enye na asem wo maame di dwa na odi nyinsen wo ene wanya be 40 years 30 years 25 years wo maame de so di dwa na bra bo wo hunu so Kofi se eye bre na medi pa ye yi a wo papa atwika be 30 years single room wantimi ansi bi ansi wo papa wo no otwika watwika ama na wanyini aware wo papa de so twika o de so haidai o de so tie abusua fiem enti enye nipa bre ene be ma na ye den aye yi but bible me yeti ase se nyame nhira ne ba wo so a se abasa bi tene ma wa Kofi ba bia ni da so nie no ehọ na awurade ma mo afiri ye den eba se nyame nhira ba wo so se wunya commanding favor o hye animunyam Kofi se wunya bia ubetumi ahia obi no atam 1 billion o de achew unnim ni ba bia o hwe wanim saa wo se wo chi fakobobra nyame nhira ebi no se nyame nhira ba wo so akofi ubetumi ahia obi unnim bi o atoka na o de achew faka ni fa ye adwuma me de chew nyame nhira no enti wiase no nyame wo kwaya wo fa so hira wo bia obi so timi ekọ no akopie sika so wo fem sika bondo ne akyeche ne da ho no wafa ni yeye mu ano no obi so ekọ boa obi papa ya wo ye obi odi ni fie che no wo se wo de waye mentifie mi amede me de chew enti nyame wo kwaya ofa so sesa nipa bia ahyebre wo wiase but enye wo sweat enye wo bra wo bebre ne be mu wadi yi eye nipa bre ne ma di yi a wo hwe Elisha ebre bia ni ho anka wo mre bi wo wiase but ye wo te ana wo te we ma wo te ase ye se wo bre no mfa nhira nye den emre wo but wo hia wo di hunu forte say Elisha obeka sunsum sem a kire wo na wa kire wo ba bia wo yi edie kwaye den eda because a krobi to aso ona uhu no sa abrabo no wapem but wo mpem ye onipa wu anasa wote ase it means say bibi pa bi da wanim na no ye mfa na ada nipa dabi ye da wanim no so chai ye abesene ko na ye akwa wani da so say ye be fefe Kofi ase ye de shedi pa nkura eye no kure pa hwe obi betimi atoka ane na ka ne ja atom
wa na anwene da se obeto ka abiem ene wato ka be miensa wato nan enti so obi ka kire o se de da wanim eso se de wuhu no na eye nokore eye nyame nhira eye boshensem bet ye di gidie ni akoma pa ne som se obi ka sa ansem ne to so na wa amfa gidie ni akoma pa nsomu a obebre wuhunu sa nhira no besa wo di gidie akoma pa esom se de da wanim eso che de afiri won se ya kofi wo som wo gidie mu a ebeba mu sa de wo nanwene nsusu ye no enda nyame be na brabo no mu di ama wo eno no be kai de atwa mu dada no na wa hunu se nyame waye wo yie hwe obi to dwum bi na nsen o se waye mi yie piesie yes so very powerful enyom papa enyom papa kofi de me ka oti ase nti nyame de e nyame adom yes e nyame de ben adom nti nyame wo kwaya obefa so asesa nipa bi a hyebere wo wiase but uhia ode hunufo a obeka sumsem obeka nhira nsem obeka impegya nsem ato abrabo so enye nkukuo nsem because wo fie bayie de omo hwehwe wa aya asesabo ahwiase abrabo seye animgu ase yale mo ohaw mrawo so eno ni ade a wo fie abayie ye den ehwehwe firi wo enti se wo fie ahohom hwehwe wo seye kwae so no ohia wo de hunufo a wo so beka nhira nsem bi ewo nyame di mu ayeden ato abrabo so yes enunti na hia ma se nipa bi ahia spiritual father because according to bible say obonefo no de obaye se obewia ekum no wasei enti onipa biara ni nyuma ye obonsam akwai no de wo hwehwe wo ye oseye animgu ase wo wuo yare wo hawo enti se nyame nyina wachi a kofi be mobo nti obi hwe Elisha enta uhia wo de hunufo so obeka sunsumsem e de akire abusuafo yen hye ne so ebiase na wokwa wo de bia ye kasa so we che odasani enso odasani ntie yen na emom agise ya besum enkofo atwa wo furu wo hia ejamo samre na ye too late uni ade bia obeyobio uni ani bia de behu ade foforo ebia obehu na hunhun ni wo se enkofo na mo furu mu a omuso misere wa ema ni nyansa na wanhwe ya obeka se buhuru yanka tiensem bi sei no tie ne tuwa na ma no tuo ne se number ne gu kasa fo ne so na ene nya bi fo hweko antwetwe ko hwe ma me ka cho wiase no se na odi fo ka ne ema na wie ye ma o enyi ntum so aba na wie ye ama da bida ti fa number ne fe enya me di fo na creator bofo ani agrabo fo so abejo ama wo so serie abo wani ambibia so icon baba kadaji to ye nkomo so Bible case will see any bonny aduane. Obi o wani bonny. Yes. Say aduane ne aduane ben ye normal aduane ye di fufu obanku ene na any bonny no a woka ne be ye den obi ahunu se o nipa so besi a mene ne tie mene ne koba mene wa adwuma mene ne ben no o any bonny tie mama ni aduane. Kovi. Papa. Bible say eni obi o wode ben. Any bonny aduane. Che? Ende ya meka sei ye woni pa bi num wo ho a abayi esuro wom omunya asofo omunya adifo beto honboni hunu a ne yemu hye no because odi eja bi ye den e bai okay ye wo bi num wo mo tisa yes onko asore yes onye sofo odi ja bi ye den e bai eja odi baaye no onye malam onye sofo onye konfo eso oka bibi no odi agoro a ebeto odi jabi bai ye wo saafo ne yeden e wo ho okay kovi bible say ma eni obi owo anyan ana bayiye de ben aduane obeda ehunu say oyere ye bayifo ukunu ye bayifo o maame wo ba obeda wa yeden obeda wa yeden wo hunu so ye bayifo maame nkan kire wo say empanifo se yenkote aduromra ye de yen obi tu ne hyebere ho anamon na obo sika so a na waprim na koma kovi na su wiase mpanifo se meko no yanko no kwa me Elisha se wo frɛ me na
o yirimpo a woni ne da sori ana wukunu ana wa wo ba ana nim wo hyebre hu bia memo wo hunu straight o chibefo akovi aseme na okay o se le enko obi chube ya manu okuo ye ba na adwuma ye o sunsume ya manu okuo ye ba na adwuma ye kreta bofu ya manu okuo ye ba na adwuma ye Elia nyango bonwe ya manu okuo ye ba na adwuma ye akwa Elisha ya manu okuo ye ba na adwuma ye asasi so ya manu okuo ye ba na adwuma ye kovi ya manu okuo ye ba na adwuma ye ba no nyame se ya manu onipa se hwe bayiye eyede yin Elisha bayiye bayiye enka masem kan ye ho me se me nkyere se o maame o papa o nua se ni se bet de meye ebe ma wahunu se nipa we ene kura wo hyebrem wo de won kasa wo dabi wo be yama nipa no be body maame na nkasa kofi yes wo ye kromfo nipa na aka wo bet on fa na ni nyeden ehunu se wawi ade kromfo bia so diwa on fa wani hu se wokurade ya obeka so ne fa ye kromfo bia nyene mfo nso nyeden entum chense wache no wo che no ko obeka se ne ya o ene ya de be ka wo ti ase wo che no a no wo nso wa yeden wache no enti se me ka kire wo se wo maame wo papa wo nua asemasi na wo kobusa na obeka se me ye bayifo on kan kire wo because on che no bedie meye ama wo wachi no sandi pana ba behwe ase wo wanim no wakase fa me bon yeden echeme ena woni ebe hu aba kovi enu nti na me ka asem dabi wo ya nyankuma de kofi me ma nipa na ba wanim aba de sere be power chew yes na go alaja enu nti na me ka kire o se ma ma no oko ameba na dwuma ye akwa Elisha mama no okuo me ba na adwuma ye osunsun bu afwe mama no okuo me ba na adwuma ye mama no oko di oba no oko no we bayifo eso bi kra ente sa but ye nwuma ne wosumase na mpie fesika na nipa na hunu se mame me ba me yire ti bra me bra wo hu nyina yi wona wukura me hawo yi mu ye nwuma ne wosumase na empie ni so unyuma na be kire benefo a wo ye den wo ye yes papa there is this video am hu nan saying na me names baby esi pote yes na say be bi ni ho kani ne ho dem na ahomache be 330 or something yeah am say na ahomache yes na ode phone aso wo hunu some unusual creature bi say we dey aso seni pabat aso wo ye honhom yes and ohu ye no friend yiri baby bra be o fafo na ocho ase abaifo bi be si e ka bi so na baifo ne osinsenwiem enya se gijo yes wo amon hwekra de video na da so no yes how to osinsenwiem na fe baifo ni tu se oba mu se na baba yetimi hu baifo physical sa se no kresa ana yenim se bia to de bia nkofo bi de ma bi ye sinini ade kovi mame nka asem nkire o ye wo sini de ane ye wo physical de esi wo honam fam susu esi pa sempa ifoni tuba esi pa na odi wani mienu ohun esi pa kovi hwe kane no ohun mi swa e wo asofodie mu no se wo pa baabi a ye tuba yi ye tuba yi kuku a enye fie o eye nsamampom okay baabi a yesie ahemfo obekọ no ye wo onyina akese eden e wo mponi mu baabi yesie ahemfo abrempon no ehọ na abayi hima afọ no ehọ no mkukuo yeden e wo kofi yeso no me na me obi a me hie sunsunbone pa physical serious kuro mienu me won fie be ye 8 years 9 years no 7 na me ye stubborn nti na me na dem me kwa bontene bia na ya to me prum na ma da bontene
ameda abonten adua bi si efie animu a saa adua no na bi hunu susum bone keles wom ami sa mitimi gina ho no mitimi tena se hwe omo a na de omo ye omo niema odua na se a odi wani mi hu omo bebre kofi na eniema ya hu ni wiase no se yesi ye beka ne na ade ye bechi yesa no yesa no kofi nye difo ti mo difo ngwana musa yes kofi nye difo enti ye wo ba bi a me mewura wo ntimi nwura ye wo ba bi a mekwa aba wo kwa wo beka ne nkokora no ma kofi nye kasa o me yeso me nye da bia me kan asem we me ye dangerous nipa wote wa ma wutiri mu nye den kofi baba emede bia nipa ngas o wagimi o wutiri mo mre nipa na o so wutiri mo mre na o kire obeyi wase atwede ama kofi obeye mo bo so opo wa bu ntina de bia o fa so wutiri mo nipa na ohu na ohoahoa o chairman ene na oye o chairman o kire bia be to fam no na obehu kwase na ogimi wo wiase enti se ne obi hoahoa wo ene obi kotokoto ene obi hu no ode da wo fam a e ma ne nya wo se wo ye unyame ohwehwe wanim guase na emma ye ntia na da wanim guase be ba no abun se yes why am fonso nti nipa bia ma nani na ho enipa bia nhwehwe wadi hunufo obeka ni sunsum sem me Elisha me se me mo ba yie but mema honhom bone no ebe bonipa no abepa wo chew oya oba obeka o maami obeka wo nua obeka efie nipa obeka wa busua panyini mpokora obeka yes ko fi nipa nye o ti mi hu nipa bia o de bayifuo di agora na mesere o ye ni sere omo ye wicked papa omo ye wicked sakraman ketwa na wonye bayifu a exam si wa chro be bro 3 times still na wo mptimi mpase o chro ne ye twam o chro ne ye twam no so ye be yi kofi ni animonyam ya de je nkrata otimi so obi ne ho na ho ofa men wo ba bia ne nsa aka ne de na no brofo duru embezi ko so ka dan sisi a kofi otimi wo se obi na ho ofa wo ofa che ne be 10 times eso ne nsa aka ne nkrata eso wo die wani monyam nyina achi de wa bra bote a ne te obi otumi hia oba bia ka bia ba ma bia to ama na wotimu no enye nkraka na wo hwe wa ho ofa pa wo nam fam a e wo se wo hunu se hyebre di nsesaye na se nipa no wotena asesa ka anya yi ama no enti wiase ye ntena fa ko ni yie sorry adumo leje nyamio suswe abrao adumo Jesus maje abra bia adumo lia nyamio adumre abra adumo suswe ya abra bia ye na nyamia bro ye ya mo radie ya bro ananya bia radie kunfangwe obrunkum se ji radie ya bro Nananya mia bro Elijah ye ya umwa radie ya bro ye ya umwa konfangwe radie chedi ampo nyango podwe jape ya bro nananya mia bro ye ya umwa radie ya bro kofia wasia gume abusia Nakoah Elisha me kra wa ma me ho e wo studio awasia gume etelebia brunkuma sane susum na ye na juma until there is nothing you can do about it and don't be nice you know and this is to prove to all of you out there say nyame and Nakoah so e ye nyuma kese try and see na bo hu de nyankopon and am so be ya baba kadachie yemra social media okay e fa juma de mrawi yes na sense of panic se power Ghana was so yes of panic so Ghana in fact ubodi dia Ghana had the people Ghana gra ewiase di no yes so di juma pa Reverend Anthony Kwadwo Boakye okay yes
So for pon. Papa bia obi a no ye chia. Asumdue nka no. E say Nyankopon mo hode ade beto adwuma so. Nyame hira wo pa. Asumdue nka no. Kofi. Na papa ya okofa na asema bai wo hu. Edrubre bia enipa nyina abọ na wuto. E ma Elisha mbeka ase papa no onwi ote ase. Papa no onte ase ne. Wawu. Die nyame aka na waka. Ah? Ye hwehwe mu so hunu se oyale ana wonyale. But ye hunu se oyeden oyare. Na so ni nyina mu no aniwe nyina hunu se die Elisha kan ye no. Sa nete. But papa dia asem bia batu dwa na ye me na akakra. Okay. Ye wo Bible no kwafo ntimi pese ye nhwehwe mu e bia obi adwom ye ne kese ne wo ba bi se ne be ya na adwom be fine. Okay. Aba we de wada wo ma wo sem ne pese ye nhwehwe mu kakra ne ye hwe because wo sem na aka na sem kofo down to kakra ne ade ade ntie pese ehunu se ne emu no crazy. Oba bonti be kase waso dae na waso dae no na bofo bia na honhom bia yin waje a kire ne se na asore man to ka foforo nye de e ma no na ka na ohun ye na Range Rover keke Range Rover any ka ne nice car yes okay say nkofo compare car ne se so de betu TV so ne ade ntim se car no 2022 model na FPA I don't know nyame na all can no say oh nyame ka sa akra no wanto ne bo asia se won twa ma asore ma no ofa matu obani to de wakoje ka no ti asore ma no asudi abedom so mbetu aka na woti ma be afa ne ka no wachi and then go say eh na we so etimi si wo yeba yes se so fu bani timi so da se nyankopon se so ba nto ka ma me se nka we so ka nya asem bia but I say be yankofo adwuma yankese ne ti Bible nkofo wa fa ye hwehwemu ma me se de so fu bani ba bonte be kan no no kwasem ewom ne anything no kwasem na ewom ne anything se ne be ya obi a o dwene bibia no na adwene be kofom se ne be ya ye be hunu asem no no kre uwi a na nse so matiti se yeso no na yiri ntenten sensem bi ni abiade yeso aba bontin se na yiri ayenkofo na eka alert kofo na eka sa so se na yiri eka hu bi a sori na enkoso na de na yiri na eye ma sori na ekofom ye he sa hwehwemu ni nyane emu asem no Kofi papa ose so panyini se Awurade beda edi kire se asori man toka anye de da yeso but my main can is say opanyini Anthony Kwadwo Boakye Kofi se asori ma toka ema no ena ne kra ho beto no a kanya hwe nti nipa biara obekasa tia papa na sem kan ye no nipa kro no nhwe ne yie because se enye nyame kra ne se na papa ne kra ne bie na no aka se asori man toka anye den ema no se ne be ma ne kra kra ni age ohu ka no ne no owu ne kra na ope ba utie nkofo nsem na o se ka papa kra ba abonti be ka se me kra kondo se asori be to ama me ka problem bi enu nti na me ka no ba de bia akwaye se nyame se hunu wo da yesu na sunsun se o edo da ma asem no na ye aye bibi kaka edo wa da ma so bu pedi de enka obi ani nuni asem ende wa bo aduma so muna me hwa de o ga na hanya asem Bible oye Nokwafo eye sofo panyini Anthony Kwadwo Boakye se eye nyame ne dai na di kire no da yesu mu se na sorry man toka emfa emma no a tware kwa japuku ni nsabo nkum so se eye nyame a Jesus na se di ohu no da yesu na no eye sa na tie Kofi eye sa na tie ati asori man nto e wo so moto Range Rover Kofi Range Rover na ye dey 2022 tie rover ba kofo betimi ato ama no enye nipa pem no ba kofo betimi ato de ache no billions of cities ba kofo betimi enye meka se eya ade se wonyane ne na ne kra akora ho to no otofem na wawie na juma ntima obi amana no nyeden enkasa ntia de okan ye ne yira ye den ne mo se nkofo na nkofo dia betu social media se papa ne se ne yire kan obi na sore ne nkoso ne se wo kan se de ne se ne yire ya nya ya na se menti ase Kofi papa empanifo se adidie mu no so ye den ba me kan nkofo be ka se ye odi onim yima no na me nka asem bi nkyerɛw adidie mu no so ye den eye boni ejimi Kofi sikanya ne moroso eye bayi Kofi aprezo banyeska o mese
sikanya emoroso eye bayiye kofi onim so onipa ni sika obre ne ho asema nyame but enipa nya sika afi ne okasa kura tie nyame ode ne obono no omu nyame biem enti sikanya moroso eye bayiye nipa nya sika moroso na wanya bayiye ho maka ho enti se ubusa sofo panyini eyere ho asem a sikanya moroso emanipa yira kwaipa no na yira kwaipa maame na yira kwaipa no na yire no wa yira kwaipa no ahyase no ne ntisa tinase de nkofo ka se oba ne ke papa ne se aba kofi panyini so onya akora babu no kwafo so mu na menhwade okay Bible ye Nokwafo sofo panyini Anthony Kwadwo Boakye ne yire de ekoso wo asori kese yi mu yi se ye sikasem nti ena ne yire eye saa twade ko agya poku nsabonkum so eye sikasem nti a kobi e de nti anu ana waka enti mesi sikanya mro so ye bayi papa yempo asumdue nka ohwefo bi a ohwe Nakoah Elisha agranie na kreta honhom so kame ho menim de kire wo so masem nyina ne se ma wutiri mu nyeden ne wiase nyame nko a ne wo fache dasani bia yitimodenfo nyame anka nipa akoma nipa ntimi nye papa before nipa be ye papa na ye nyame na aka nipa akoma se ye papa de wo nipa tirimu ye bone enti wote ho a Bible si nipa nyina do wadue nipa nyina so taiwa due enti wote ho a mayenka se wagimi etoda am yenka se wuni nyansa wuni ne de he wabɔ ho bai wode wo ho asie watamfo wode wo ho asie wapa dom bi de wo ho ayeden ahyase agranie de wo na bu biara a ekire wo so no ene Elisha nkasa na de ye den ma wabrabo enye den ma nyame onhyira wo nyame enhyira osofo panin Nakoah Elisha the great agra creator for nyame name etwobusua King of Heaven's Ministries of Upon our Dano ono na ni watwetwe ko nyame adom a ye se hia na komode bebre we child bebro me din ere kofi pokoma mfa se de bi ema kofi afri ye na obi a obo ama production ye possible mo amhwe ye nso nyame hye ne mo kai na hye ne so se obe hye ama afoforo so nya bi hye Nakoah Elisha TV do ni bi so hye nyame hye nyame adom a ye se hia yakra mu